Praise God, hallelujah. The phone yankopon shall be brave. Mjidi say, oh, ye, ewe radimo. Won't yapon so and me bompire say, Onya mea or ye yaresa for na warding, and ramming unyina, soma yaresa, and with Jesus Christ demo. Sabre, oh, adansidia, tonyo yina yet. Oh, adansidia, consola catcher man singing. Onyame oye na adoye nso hoda eno ti nyame no kwafo ede wasese na nso bie kwan ede ato ode ama yense beti wasem erade bra ye hu ye eni bra ye hu ye nyina no erade ti de bra kasa in times of season and and in times that things are not going well erade ye mpa bo nyina na say hu ye mabo na erade ti de wadoye tie no ma wasem Embesa ya yare na wasem embe ye ho nsechene yada wase ewo Jesus Christ dim so be obi bia kuma so hwehwede ama no na esi ne yie wo Yesu dim mu amen odo for ma akwa about about asese dwumadi so ni afia kenkan se me fi Hiob eti du na ni chichemu en son de kosi en krono na ne o ka ye nie o se eduampo awanidaso se yetwa no atwene mpo a ebeso ebiem empo se ni hine no akohya asase mu no mpo se entimi emfifiri biom ana enyini biom na ne hine no ayadada entimi enyini biom mpo a ne yetwa so na esi ho no ebia ye ni tua se ewu koraa nanso se ensuo epem fa ne nkyɛn a Bible says so ɔte aduane te ensuo center ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛfefe biom means na ɛfefe ayɛ haban ketenkete na abɛyɛ dua na afia so aba ɔdɔfoɔ aduampo wɔ nidasoɔ wonso wɔ nidasoɔ ɛwɔ he wɔ nidasoɔ ne sɛn hwan na wode wura ahyɛ ne mu hwan na wogye ne di so wogye di sɛ Yesu Kristo sane efiri soro eba asase so no ɔde ne ho bɛto hɔ bɔ afɔre ma yɛ no so wogye di sɛ ɔno ɛne Nyankopɔn wogye di sɛ ɔno ɔbɛda sɛ de Nyankopɔn so edi kyerɛ yɛn na wasoma yɛn kronkron na ɔno ɛna ɔyɛ Onyankopɔn tumi a ɔnam ne so da ne ho adi kyerɛ yɛn ɛde hyɛ yɛn ma ɛde di yɛn kan ɔdɔfoɔ sɛ nyame ɛna atwa sɛ yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ yɛn Nyankopɔn ɛnyɛ nyame nketewa a ɔba adeɛ nankasa nsa no nnwuma a nipa bi afa ɛde ayɛ ohoni no mo som no sɛbi ɛyɛ nkwasi asɛm sɛ obi bɛfa ɔbɔ adeɛ no nsa no nnwuma no wasom no wɛbrɛ ɔbɔ adeɛ nankasa ɛwɔ hɔ sɛ yɛsom no ɛna nipa ka sɛ nyame ni hɔ nso mo agye to sɛ wiase na yɛte mu no ehu na ɛwowa da nyina meka sɛ nipadua yi mpo efi yɛtim bɛka yɛn nan ase sɛ dua mpo wɔ nidasoɔ dɔfoɔ ɛdeɛ ne wɔ nidasoɔ asase yi ebetwam akɔ ɔsoro betwam akɔ ɛhe ne wɔ nyinasoɔ Bible says sɛ ne asase twam kɔ a ne etim hɔ ne nyame asɛm ɛna Kristo Yesu ɛbɛbɔ ho dawuro ɔno ne asɛm na ɔno ne nokorɛ no ɔno ne ɛkwan no ɔno ne ɛnkwa no Bible so bi ntimi nkɔ agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam no so biribi adi adanseɛ sɛ ɔyɛ nyame a ɔsane ɛbɛfa nipasu ɛhyɛ yɛ nanso wanyɛ bɔne ɔdɔfoɔ no nko ara ne yɛde ɛho bata no ho a esi yɛ yie sɛ dua wɔ nidasoɔ sɛ ɛbɛfefa a wonso wɔ nidasoɔ egyina hene ma wɔ nidasoɔ ɛnda Kristo so obi bia ɔde ne werɛ hyɛ Onyankopɔn mu n'anim ngu ase da biara da ɔdɔfoɔ ma ne nyɛ sɛ yɛ asɔre kɔ kɛkɛ o nanso wɔ nidasoɔ gye wiase nneɛma ho Bible sɛ yɛma yɛyiw ne yɛda bi nyɛ daabi ɔdɔfoɔ ma Kristo kwan na ɔmbɔ bra ne mfa wo mu obɛyiyi wo ho nyinara fi sɛ ɔse sɛ obi ba Kristo mu yɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no nyinaa atwam na nneɛma nyinaa yɛ foforɔ obɛyiyi yɛn ho ma yɛyɛ foforɔ ɔse ɛba saa yɛbata nokora bɔbire no ho a
oyiyi yɛn ho a yɛbɛso aba. Ɛnyɛ nyinaa kɛkɛ sɛ obi afa Kristo Yesu. Pɛ dwumadie bi di wɔ asafo no mu. Ma kwan na Kristo mfa wo yɛ adwuma. Ɔde agye yɛn no, yɛsɛ yɛn nso yɛkyerɛ yɛn ani so. Ɔdɔfoɔ, yɛbia wobɛkɔ heaven deɛ, na adwuma bɛn ɛna woyɛ ama Awurade. Ma w'anidasoɔ ɛna Kristo so, na Kristo Yesu ɛndandan wo. Menim sɛ yɛma ne ho kwan a ɛna ɔbɛdandan yɛn. Yɛma ne ho kwan a ɔmfɔɔse yɛn. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no, na pɛ dwumadie bi di ɛwɔ asafo no mu, ɛwɔ fidua no mu, ɛwɔ ɔman no mu, fa boa afoforɔ nso. Twe ɔkra bi ma Awurade ɛnnɛ, wɔ Yesu din mu. Amen.